Hesekiel ti 32. Na afe a ɛtɔ so 12 no, bosome a ɛtɔ so 12 no, da a edi kan no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, twa kwadwom ma Misraimhene Farao, na ka kyerɛ no sɛ, 'Amanaman mu gyataburuwa ho na wɔde wo toeɛ, nso wo deɛ, woyɛɛ sɛ ɛpo mu asuboa, na wohuri firii wo nsubɔntene no mu, na wode wo nan nuu nsuo no mu honoo wɔn nsubɔntene. Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Mede m'asau bɛtrɛ wo so, aman bebree asafo mu, na wɔde me boa ayi wo aforo aba. Na mɛto wo atwene fam, na mato wo agu ɛserɛ ani, na mama ewiem nnomaa nyinaa abɛsisi wo so, na mama asase nyinaa so mmoadoma adi wo nam amee. Na mede wo nam bɛto mmepɔ so, na mede w'afunu ahyɛ mmonhwa ma, na mama asase no anom wo nsuo a ɛfiri wo mogya mu akɔduru mmepɔ ho, na woahyɛ nsubɔnhwa no mama. Na sɛ medum wo sɛ kanea a, mɛkata wo soro, na mama ne nsoromma abiri tumm. Mede mununkum bɛkata owia ani, na ɔsrane renharan. Mɛma ɔsoro nkanea a ɛhyerɛn abiri wo so, na mama esum aduru w'asase so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na mɛhuru aman bebree akoma, berɛ a mede wo bɔ bɛba amanaman mu, nsase a wonnim soɔ no soɔ. Na mɛma wo ho ayɛ aman bebree ahodwiri, na wo ho ama awɔsen agu wɔn ahemfo so berɛ a mehwinhwim m'afenaa wɔn anim no, na wɔn ho bɛpopo bere nyinaa mu, wɔn nyinaa kra mmaako mmaako nti, w'ahweaseɛ da no so. Na sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Babel hene nkrantɛ bɛba wo so, nnɔmmarima nkrantɛ na mede bɛma w'asafo yuu no atotɔ, amanaman mu aniɛdenfoɔ ne wɔn nyinaa, na ɔbɛsɛe Misraim ahantan, na wadwerɛ n'asafo yuu nyinaa. Na mɛdwerɛ n'afieboa nyinaa afiri nsuo akɛseɛ no ho, na onipa nan remma no nhono bio, na afieboa ntɔte remma no nhono bio. Ɛno na mɛma wɔn nsuo ani agyene, na mama wɔn nsubɔntene asene sɛ ngo, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛberɛ a mɛma Misraim asase ayɛ afo, na asase no ada na mayɛ ho mpan no, ɛberɛ a mɛkum wɔn a wɔte soɔ no nyinaa no na wɔbɛhunu sɛ mene Awurade. Kwadwom a wɔde besu no nie. Amanaman mmammaa de besu no, wɔde besu Misraim ne n'asafo yuu nyinaa, Awurade asɛm nie. Na afe a ɛtɔ so 12 no, bosome no ara da a ɛtɔ so 15 no, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, twa Misraim asafo yuu so adwo, na ma wɔne amanaman atumfoɔ mmammaa nsiane nkɔ fremfrem asase so, nka wɔn a wɔsiane kɔɔ amena mu no ho. Hwan na wosene no ahoɔfɛ? Siane, na da momonotofoɔ nkyɛn. Nkrantɛ ano atɔfoɔ mu na wɔbɛtotɔ. Wɔde no ama nkrantɛ. Montwe ɔno ne n'asefoɔ yuu nyinaa nkɔ. Nnɔmmarima mu atumfoɔ ne n'aboafoɔ firi asamando ka kyerɛ no sɛ, Momonotofoɔ a wɔde nkrantɛ akukum wɔn no asiane deda hɔ. Ɛhɔ na Asiria ne n'asafo nyinaa wɔ. Wɔn adamena twa ne ho hyia. Wɔahwire wɔn nyinaa mu, wɔatotɔ nkrantɛ ano. Wɔabɔ ne da wɔ amena mu tɔnn, na n'asafo atwa ne damena ho ahyia. Wɔahwire wɔn nyinaa mu, wɔatotɔ nkrantɛ ano. Wɔn a wɔyii nnipa hu, ateasefoɔ asase soɔ no. Ɛhɔ na Elam ne n'asafo yuu nyinaa wɔ. Wɔn adamena atwa ne ho ahyia, wɔahwire wɔn nyinaa mu, wɔatotɔ nkrantɛ ano, momonotofoɔ a wɔasiane kɔ asase ase tɔnn a wɔyii nnipa hu, ateasefoɔ asase soɔ no, na wɔne wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no asoa wɔn ahohora. Atɔfoɔ mu na wɔato ne mpa, n'asafo yuu no nyinaa mu, wɔn adamena atwa ne ho ahyia, wɔn nyinaa yɛ momonotofoɔ, na wɔakuku wɔn nkrantɛ ano. Ɛfiri sɛ wɔn ho hu kaa nnipa ateasefoɔ asase soɔ nti, wɔne wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no asoa wɔn ahohora. Wɔde no ato atɔfoɔ mu. Ɛhɔ na Mesek, Tubal ne n'asafo yuu no nyinaa wɔ. Wɔn adamena atwa ne ho ahyia. Wɔn nyinaa yɛ momonotofoɔ. Wɔakuku wɔn nkrantɛ ano, ɛfiri sɛ wɔmaa wɔn ho hu kaa nnipa, ateasefoɔ asase so. Na ɔrenneda momonotofoɔ mu nnɔmmarima a wɔatotɔ na wɔde wɔn akodeɛ asiane kɔ asamando na wɔde wɔn nkrantɛ ahyehyɛ wɔn tiri ase nkyɛn. Na wɔn amumuyɔdeɛ aba wɔn nnompe so, ɛfiri sɛ wɔn ho yɛɛ nnɔmmarima hu, ateasefoɔ asase so. Na wo nso, wɔbɛbubu wo momonotofoɔ mu, na wo ne nkrantɛ ano atɔfoɔ adeda. Ɛhɔ na Edom wɔ, n'ahemfo ne n'aberempɔn nyinaa, wɔde wɔn guu nkrantɛ ano atɔfoɔ nkyɛn. Wɔn mmaninyɛ mu, wɔn nso wɔne momonotofoɔ ne wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no deda hɔ. Ɛhɔ na atifi fam mmapɔmma nyinaa wɔ, ne Sidonfoɔ a wɔne atɔfoɔ asiane korɔ no nyinaa. Wɔn ho hu a wɔde wɔn mmaninyɛ yiiɛ no mu, wɔn ani awu, na wɔdeda hɔ sɛ momonotofoɔ keka nkrantɛ ano atɔfoɔ ho, na wɔne wɔn a wɔsiane kɔ amena mu soa wɔn ahohora. Wɔn na Farao behu wɔn, na ne werɛ akyekye, n'asafo yuu no nyinaa ho, nkrantɛ ano atɔfoɔ, ne Farao ne ne dɔm nyinaa, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na memaa no yii hu, ateasefoɔ asase so. Enti na wɔde no ato momonotofoɔ mu aka nkrantɛ ano atɔfoɔ ho, Farao ne n'asafo yuu nyinaa, Awurade Nyankopɔn asɛm nie.